Ago. Mema wako abade batiti obi ka dwumadi so. Me ding de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio. Ya reta ya ngakenkan ne so. Eye okrabri. Nanso ansa na yebefi ase no. Me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me ne wo rekan wo home. Efe me da cdfi.net ase. cdfi.net ya abaifo bia bia wodi go ho. So wo pesa wo to ade a tina ufi na dwudwo wo ho. Ko cdfi.net wo phone ne so. Wo laptop ne so. Ko cdfi.net na nia wo pesa wo to bia pensen nyama na ewo ho ni mu. Na wo ne ogwadini no nkasa. Wonso wo pesa wo ton ade a nha wo ho ko GQS moka tina ufi na twanyama ni mfonini na fa kogu cdfi.net won a wo beto no wo be frɛ wo ne wedding sa wo so yo medamu a mo hwedwumadi nyina ase owura Samuel Ofosu ba meda wase Mrs. Augustina Owusu Raphael Esiedu moda osensani ade bia meka no ntimichia mu nyina edam ase yemfi ase okrabri ti etoso anan Adichi ipe na yesiesi odan a yede obosom no besimu no fefefe na yede suman a ehye ina wabi mu no kosimu yehwehwe aduan bi de egoro gina mu bio obonsomfo no sawe nanso akom no ensi no so egoro no kosu kosi enejo na mmea merima mofra impanyi mrewa ne nkokora nyina wana masaw sene a wobetimi ne nansa so no yeye ese de ma obosom no na se wo behwese ne ese yitim ho a eso aye fita na okomfo no ne obosom no ho impanyifo tete so ene sane nipa redi ahemfiri rema won ache aha ne adwo no a na hu se ahenni beye dampa arehosam ne se obosom na nsi obiara so ene se obosom no anka obiara nipa no nyina susu ise jama insorim a wonye ma obosom no intina ne buafu kwasida bia nopa omanmunu nyina fa won krante kodo odum kesi bia sifita edu kwasida no na wotwe so no emia no nso pra ho ma eho ye fita te se prama so omanmunu nyina kwa odum kesi no ase joda bi kotwe abo akesi gu ase wode bese gu ho na wokum ogwan kesi bi de moja gu abo no so America say na egoru no ginamu de nenen obosomfo no sawe nanso obosom no anka no eye mia ne merima a wo ba ho no nyina yaw ene ahometew na ebinum mpo kan se wa aboka akofa obosom no abakwa eho ara na me bo mitrim se mema obosom no akame na mayo ne komfo semitumi yesa meyi onipatitri wo jadem ene ni mpotam nyina yefi nsorim ho bai pe na mekọ akokora bi a wo frɛ no akora jam bibifi mekọ no na otipatom retwe abua me ma no adwo ma oje so me de to nanim se me ba ne ho okyerɛ me egwa bi se mentwentena so sania amanete no obisa me okwan so na me de masam no to nanim se nana enya boni bi me bai se me ne wo rebetwetwe kro yi hu nkomo sabi obi nima obi kyerɛ ohoho nso te se abofra na ni soso kwa ehu ade na so mutokru ho ente hwe akra jambibi to me so se no kwasem na waka yi na asem ben na wodenam mi boa no se nana me pese mi huni enti a wokofa asa obusum yi ba akrom ha ma no ensi kra na akra jambibi so su se ende asenkese para na wodenam asem yi de merintumi mua kona ko bisa won a wokofa bai no impanyifu se obi nkwati kokroboti immopo ti gari asem semeka na ma no fumpe ochina na me de adwamu fa wase fimi zo kodo me de ahometi bua ni se nana wa mama fere kra
asɛm a mede ba yi nya asɛm wone nipa pii wo saa kro yi mu na ewom sɛ me yohode nanso esane sɛ mihu onipa tichiu bi intina wo nkyɛn ina maba nia etini sɛ mate sɛ beyi dodo a ewo kro yi mu no intina ema wokofa suman no bai na saa beyi no kra eni dengade eyi a mekokan no mom kra na ɛsɛ asɛm no akrajam bibi de abuhuru kasai jejeje se wontie ni America ka na den yinti na mi bisa no nsɛm a ɛsoso sɛ yi o se mi ba ajadem yi ma ate sɛ ɔyɛ ɔbɛifo ana efe mi hwa na sɛ ni asɛm no ani redan afa no sɛ man hwehwɛ ɔkwan foforo bi amfa so emisa masɛm a ebeje me nsɛm enti me de aboto ase kokɔ no se nana enye ne sɛmu na mekire ni amisusu ne sɛ ebi a wode woya besiriwe yi na wate ho mpanyin nsɛm kakra na waka bi akyerɛ me na daachi bi sɛ eba sɛ mu ni hɔ a yen kyirima yi asom na anyira wo yen breso meka eyi no akrajam bibi bo jujoi na ɔkan se beyi ho mpanyin nsɛm na wo repeatie di a meka bi akyerɛ obosom a wode kɔfa no so ne de wo ma emu ye hu wo se kan no na mmia nkuto na ewo beyi na ade titiriu a na wode ye ne sɛ obia bi fafuru pɛ na nia oye ne sɛ ɔsɛe ne yonko bia no afuru no yi oba a odemu no enu nti na woto saa honhom yi din sɛ beyi a asene sɛ oba yi sɛnea akamfo wogidi wo okra ne sunsun mu no saa aranso na wogidi wo beyi mu enen akamfo kari beyi tumi sɛ abosom mu tumi abedi achiri wo kyerɛ sɛ wuyi abosom honhom mu tumi a wowo a beyi tumi ina edi so wo kyerɛ sɛ esane sɛ beyi ye honhom mu ade nti obi ntumi nya no kwa je sɛ obi ne na wo bi ansa na ebia odi bi bema no wo se obi a oribewu wo bi na sɛ opese odi jaw nia obedi na de sɛ a odi hyentama ana na hode no bi mu na sɛ owu na nia obedi na de no fafura pɛ na atewa sen ne konmu ara nen sɛ enya ba wo so de a wontumi nya ho hwee efe wo se binom so de wo ma eni sɛ wo abofra no ara pɛ na wo de ama no wo kyerɛ sɛ abaifu mu no mia na wodɔɔso efi sɛ won na won sunsum ye mrew na efe won ani briade yiye eyi de me ne o kyerɛ fo ne nya adwene na wo so dan ne wadwenkyerɛ kyɛ wadwen wo adwenkyerɛ bia ho mia yen ani briade debi entesa yo yenti aso wo se obi wo beyi bi saa ende nia eba ne trim ara ne sɛ obesori enejo akwadidi ene sɛ okokodi honhom mu nsemone bi enejo wo se wo sori honhom mu enejo saa wo kohia botuku wo baabi faako a nipa jedi sɛ wotahia ni nua kese te sɛ onya ana nupon a esisi krotia ana ruam baabi nkon mu na sɛnea wɔn a wahu bi pɛnka no wo se wuhu bi enejo saa eti sɛ nyansrama bi a epropro na nia wuhu ara ne sɛ esi hɔ ana sɛ etu nam wim gon wo se obaifo no rekwadi a ebinom tena aponko so ebinom so tena ejata awansan enchekyere ene mrechi so na ekɔ wo se ku biara wo won nhyehyei ene sɛ ene oyidi nam ene sɛ ene oyidi namba de edi so no na ofoforo so de ne de aba se edu wo so a wo de ara ne sɛ wo kɔfa wo ba ana runua bi ba mra a wo se ejina abaifu mu pen ne sɛ obaifu biara nni ho kwan sɛ
oko obi abusuam kɔkyere obi ba nia obaifu biara de beba no na efi na abusuam na no si no mede hugu ahome metu no so se ende won samra no ye pi sente saa anka nipa bewuwu basa akra na to ya sise wo se wonye obi saa na worere no a worre no nkakra ene se senne wonu moja no kakra de edi so a wo behia no na wanom bi wode no sara kosi se ebeto ni nam no ankasa sabri na nipa eni so no na onipa kono yare onipa no fa a worre twatokra ne koma na nia odi onipa kono bae no na orefa kese se wodu koma no so a na worriwie pe na onipa kono ewu efei enye na monko na worre na emom se obi wo bai bia otumi de se ne yonku bi ade a nani bre se bia kokofu se sansamoni ahuru yinti na abosomfu di achi kofa suman ene ade bakrom se won mebo won ho ban no miti eyi no medi ahudru bre me ne asekan se saa inti na mpanyifu yi kofa obosom yi ba hei akra jambibitu ya na asem no sisi wo kire se obaifu biara wokuku a ne bai wom wo se obosom tumi sori enejo ti se obaifu pe na okura piao ana abaporuwa bi enti se onam kro no mu na ohia obaifu biara na ode awo no ana ode abo no epra no obaifu yi fi hope na wakoda kom adebechi no wo beti wo se eduru akire yese mesi ana obenten a oyare no woka se eduru akire no pe a wode no ko eduru so ma okoka na enum nsem nyina oka ne awaye nyina na otwa nkukọ geniti nkwa se otwa akukọ na wanan ne yem anhwe soro a wo si akukọ no ani enti na ekire se asem bi wo ho bio obaifu yi kan na enum nsem koso twa nkukọ ara kosi se obi akubedi eba saa na ekire se wa ka na enum nsem awie wo ma okofa ne ba kuku no ba edru so ho se obaifu bi anka ne nsem nyina na omuemu asosie a endi wo se edru no koso mmia no ara kosi se obefi ne yare no mu ewu nanso ebinum tumi yesa ewu efise fari ni owude na efenimowu se wonama wo feri se nipa behu se wo ya befo nanso ebinum prim won koma idi won trim ka won anum asem de pre won nkwa wo se adetitu a wodi beyiye ene ensemoni di nanso esane se wo honhom mutumi biara enti no ensemoni ahuru yi nyina echi no ebinum de wonde idi asempa se obaifu bi wo masaya otumi di iwen won nyina akosi se wo benyinyi efei ebinum so de pesika eye won fi mu yiye ne ade nempo se obi wo afu se a otimi di gina so ma emu niema nyi prom nanso esane enibre honhom a ewo won munti so obi afu wo obaifu bi de nchen a oma emu no bai no nyeye da otu ne nantia ne yonko no de no so ma esei na ohwe ne de no so yiye enti se wo bisa me bai ho asema ni aminim kosonen ehwara na meka ise ye nana me hu adru me yiye me pa ocho bomodin kire me yi mu kakra se edru kire obi na oka na enum nsem nyina awie ma okofa ne ba ekuku no ba den bio na woma oye bre a meribisa no sansem yi no na oritwi na ebua no otu ebua no ka nimne wam ti winter subran bi to ho ansa na oribua me se eba saa wo kyerɛw ni ti so fita bosu hyerew efei wo ma okofa ne ntama ni na adrade biara a ode kɔ adidi no ba
Ntama no ho asem nso mibisa no ma o kire mi mu se wogya won hyew no sane amisusu no na emom obosomfo no anase edru no ho mpanyimfo no mu biara a ope no tumifa mibisa no bi ose se edru kire obi na oka na enum nsem wi a wonya no sika na oboa mi se basa de a na ofie jadum womania edru ache no toto nsa ahrupi na woje no sika enso dibi ye nru ahrupi imano ma ne ho ye no den bio meda nanase o se ye ni aseda na bere biara asem bi be kire me so no me be ka obekire me mu sania onim mesre kwan ma oma medue ni nwini Mifi akrajem bibi fidu ni amete hope na mekọ nsorim ho. Mpanyifo a mekoto won wo ho no di nkomo pii a efa edru no ho. Eye won mu biara ahometew se edru no ntimi nka obiara. Ade chi a eye kwabena no. Wode boto no to abranti bi echi na wode egoru no hihye so. Abranti no sawe sane obetumi nanso obosom no ansi ne so. Enyumre no ara na mpanyifo no tu agina se sedu akwesidan na edru no anka obiara obesan akọ ebisa wo akomfo de ho edu akwesidan no wode egoru no hihye so anopetututu omanmu ni nyina ba ho behwe bi enye wonko nkura a etwa jadam ho ahia no mu fakese no ara munipa ba ho bebo won ani akonhama Mranti ni meba, mofra ni mpanyi, mrewane nkokora nyina ti won hu gugwam, wana asaw no bi. Abranti no a wopese akom no sini so no, no nso sawe senia ese na nso pasa. Edru no ensi ne so. Sabri nyina na misibama bi so. Bria gwanu mu da hope na metiwsi mu. Anja na mifi ase woso me ho na misakra mekasa saadi a miye yi ma obiara na orisa obi no fi gwanu mu ma eka menko me ha meni saw merima so mitiem se otuo ntempa na wodi bi ahye mensa na mama akasa kom gofuma no de ahoode foforo bi kan achene no mitiem bi o se ensa wode ahohare kofa amrosa be hye mensa wotu anoma ame na mitutu ni nyina agu fem mi bohye ngaboso nan ni mu koyi boto no de tu mechi wode batakari dudru bi rame na mesanti usi gwam bio me friendsa ma wode bi breme mi ditua miti num ni nyina ensa no ma amani so ye krama me friend penyifo a wakofa edru no bai no na me pai won asum de kire se edru no boafu won me tiusi abonten na dom no nyina hudi mechi me tietia won ma wakofa do no ni daru ma wobodi mechi sabri nyina na otuo no kura me de won nyina akokrotia wo onya akesi bi ase me tutuo no gudua no mu na me hye merima no se wo mu dua no efise abaifu te so merima no kofa nkuma bai na anche na dua no da fem me san tutu ogu dua no mu na me hwie nsa gu nisin no anim efeidi na nsa no amama ye mrew entimisi ofie kwan so a nipa no de encheneka di meachi yedu ofie no me sawe kakra na me hrusan abranti ba kukonmu na odeme ko odan mu de me koto keteso mani so tete o me no na ade ache nyame che no wadane okomfui yo ye hwe de obeye me sorry anopa no me hu ise mrante no akumogwan kese bi wo fie ho abeba fefe bi de nsu kosi megware na abranti ba ku di me echi ko ho kogware me wachrew miti so fita boss hyew na wokoyi ntamapa bi breme fry wode meduan kosi mi odan mu na mekotena aho didi wode batakari kokko bi hye me
na mifi betna esebi so nipa pi ba ofie ho bechia me efeide kwa me nyame che na maye ohene yi bebiara mekono na nipa di meachi nipa a wowo kro no mu no nyina frɛ me nana se wo behwe me a meti impanyifu mu na meridi abakoma sama na hu se menya baabi asi ampa den na ehuhia me aduan nam sika inhini akese ene nketwa emfina ne nkoa jeni amanfa maano amoso na mensare nka ade biako a na ehaw me nanso mamoso anche obiara ene sene ameye a edru no bechire nipa anase obefo mekai ahaban bi a ebeboa me enti me ko ram enejo bi kotil bi yam no fikofiko di nsu fremu gu tumpan mu sa haban no se bi kawa no a je wo hwie wo yam niema nyina egu mi boa so di kosie de biara se nipa di ahyemfiri wo ofie ho areni ebinum bedi edrun na ebinum nso beka won nsem kire te gare sre se omo awon medi mani bota nipa a wo bedi edrun mu baako a ni fi wo sika oyobia panyin a nanim ye nyam meto no brada di medru a mahye no bi maano no me se enu na ebeboa no na wawo oba edi nansa pe na wosua no ba edru so ho a oriye wu wa fon ayese opraidua me hono ofufro a ejujo ano maano no me na mede tu na abusuafo anim se obosom no na akire no enti wonfa no nko bisa no na enum asem anya saa obewu adeche no wo sande no bai se wa aka na enum nsem nyina me share no ma okwa na enum nsem no nyina kire me bio na me ma wo kire oni ti hu fita ensa eni sika a meje no ansa na orinya ni ti adidi mu no beye sidi oha menam sanya nsa kwan yisu nya me hu yiye empanyifu a wowo edru no ho ene won a edru no akire won pen no nyina do kokofu kesi bi maame na wosi ofifefe bi so ka ho maame ebeye se mfie bi enyachi no nipa bi fikro bi a wofre no ahenkan mu a eben jadem ba me nchen asema wode ba ne se adenchen mu won kro no mu nanso wafa ho ahu se abefo a wowo kro no mu no atase ni nyina de asie enti wode rebehye obosom no nsa na wadi hu dwuma ama won eye mi enije yiye na me hye won bo se eya ade kitwa bi wo obosom no ani so ye ka ho asem nyina me je won si de aduonum de ye nto ase ene nsa ntumpan abien de si so ginan me de to won anim se wonko na ewukudai a edi so no meba won kro no mu abedi hu dwuma ama won wodi nansa na yegya won kwan fefefe ma wokoi